Abusia mame enchia wo mo akwaba emfambre Nyansapo TV enenso yeda foforo otwedi ampomba se yadom no ede adom yen ene wo hwe bia ya Nyansapo yaba be puema na ye wo manhia fikesie mu esan enigi sema yete no eda dwoada yedi mu ama ne bo be somo e wa fikesie eso na ene no be piemu e wo manhia fikesie ma na ye hwe animu se enigi sema yete ye e wa be fotinta fikesie so ayedi bi be somo no na officially no yera ene wo tena si no na ye hwe animu se Asantehemaa ye yinu a wotoso eye dunum no ye be pa ne hontoma e de Achiaa Asanteman kumaseman na akwaye enigi sem enti ene ubepiemu wa ha enye fedi agro enigi sem bebre na ekoso wa ha sebio wona wo free etifi ni mencheye aba bepiemu ha wo hwe animu se ne no yewura e be pa Asantehemaa ene no ye yinu se sebio wo mesom Asanteman enti meso so de wani ebedi afidikesi na chi esanse ne de be tofom biara no adwo mehwie nam de aba besom mo e wa afidikesi so na hye no so se ne no wo hwe asetena ekoso menhye fikesiem a ye be pa Asantehemaa otoso du enum e de Achiaa kumaseman ene Asanteman nyina no na eye Kumasi Traditional Council anene no wakọ asetena ye ba be pa Asantehemaa e de Achiaa abrempomfo a omo Kumasi Traditional Council ntene no obepiem ho ha nsem bebre na ebekoso e wa ha sei enti ye de nyina ba be somo na nso wahu de ekọ ene de eba ene ye ba besua ya Asantesem ya mamre ne ya mane da ne da nyina no kofo pomaka na asebi o se Asante enwuye Asante etiase Asante wuye de ene na adwama fato me ho so se mebo Asante ho dawuro e de Achiaa wiase afa na nyina na yesuemu amamre ene amane enti kwosofo ani di afidikese ye chi Nyansapo TV ne kase Nyansapo a o se yesane no badwemba kwan eso Asanteman nyina headquarters Nyansa fie awonfe fie nimdie fie obuo fie wodwo fie nkabomu fie ntiase fie biakoye fie odo fie ne wo kotokon ne na ase ne agina na wo hwe na nanaman mafo yi a omugina ho yi a wo mo ye ahema wo mu di mu okotoko fie ha meka ya Asante akonwa ne de e ka se buburu mo were kra na wudi mu ubu ma were kra na tisu obi kro mu man hene ne nei ye da pon da kese e ma ne ya wadai na mpani se ka akubye gine kokonum ene ye yi Asantehemaa de na kire wiase nyina ana ahemafo na behia enti nyanyemafo nyina ne kakra minyaye no edika ne bebre akasa ne nei ye ne Asanteman emu ahemafo ni bi ahia ya kasamafo obeda wonoma no ene nana fonton from him a Otumfuo setu tikese awi adwente Nyansabo akwanye tire bia ni tire etire asoda epa etire Nyansa wo munim di ahye muma etire wuhuna na akoma atoyem enye tire wuhuna no abuna enye tire asabe dwedwentwi tire nebo Nyansa tire kin Solomon tines ne kwaso the fonton from him onye ni paketo ampani sadu oni muto ne gina tweno ano it is a 9 mile fonton from him ade Otumfuo fonton from him ade a onye ni paketo a etinei sadi o mo ahia no na nane ni nua no beto o mo muto no ma kire senti a ene ya wadan ahia o menhia na ayema ododo bibi ode chefra kwa dansa aso na wo fe ene isa na wo kana de Achiaa Asanteman ye ene de me kan say atadwe ene ya te de no ene yewura wa ma ye ni agye ankasa esan say ode e maame abre yen enti de ka nyina ne say ye me maame tiri nkwa ye ma na ba atenase ye da nananom ase se ye maame ama ye ne ye da yewura ase de ne wa ye yen yo nana yenso ye da mo ase na kotokohene se na wo ka che kotokohene ankasa se na wo ka che no ye me wura de me hunu de me nkan me wura me danase eburu se de ma bo me mu ase yi saa na akoma no sote me danase mabubu me ho wonanim san se enne wa ma atadwe ya te de ne wa yi maame amma yen nti ewura ye danase kotokohene ye da wase eburu tipa eso da epa yo na adu fiankra biko bi na manka bi de yesisie obapa na o ka se na akire me da se ne me ka nyina ne se Nyankopon wonto yewura nkwanem de ode krawe ne brawe ngomaso esanse na nakọ akura yi wada meburu kwa afini ya ba ne aye basabasa sebe nfukwasi a tabraba obi anu ma no yakọ ahene wakora wose yekọ nana ho na ahima ni ho nti ya ba ne aye basabasa ye hunu ne ye fa ye hunu ne ne de ade a wohina ya fra Asanteman de ato ne Kumaseman de ato ye ni mu se nana no mra ne anyi twi ne enkoma nana aba atenase no aye me dododo ye me fedo nana wonya nkwada mira da se eburu
Yada say wa me ho atoye dodo. Wada meburu na na medu fie gya ama obi di abani. Ohene ne ba ntema pudo na nanie. Wada ama. Say atadwe. Ye papa nyame onhyiraw. Ohene asama meka kire na Asantehemaa say Awurade ma no kwatenten. Oma no kwa no ma na hoden. Ni ayesre free soro edi amana no. Jese ni ohena ye no ye hu ni ayenka o. Eye ye fe na chese esa ye ahohoahoa. Chese boyi na ahema woda yakoma sonso amayin. Nyankopon onhyira no na onye ne kese. Sana midinde nana se wenya akon. Broni krum ehema maba. We me edi ka me da kotoko hena se. Se de ye hwehwa na ode amaye no. Kotoko hene. Enne wa me ate dende. Yate eye de papa. Se abrewa ko akura yi. Ne ye da ye na ye dwena abrewa ho. Se abrewa beba me ye ho atoye. Na akeka fu enyi aka ya no atum. Nti se ne wode na ahima abre ya yate ndende. Yeda kotoko hene yeda nase abrochefo nyina na monhwa yen atedande no a ne yate yo midinde na na yorompe hema Otumfuo yorompe na na bratabu a mpache woni me medase yo ahima medase dedi ka yedi asede mama otwedi amponyame ono na boss ro ba asase atumi nyina kuta no ene da point den so aya de fefe amaye se ye papa Otumfuo wayi ya maame kesiye edi amaye na yasema ne se onyame yedanase wayi ya maame amaye die yedi buo eni ani die ene kotosre be me yetwe ndampo nyame se ya maame wabe ye nonofo ye be nom dodo ye be nom pa nti obi aso ko ya maame anu a onfa ni die ni buo mfa nko ya maame anu fi se ya maame ni ho ne aye mobo unya wasam kra unhu ba bi a unkosusu mfa se yenye ya maame a asam kire so a obebo ni prumo obebie onso ntumu se maami so na koma daye so yanso yakoma da no so minim so obema ahimfie kra ye so nko musa me ye bai Otumfuo ama ha ye fe no so be ma ha ye fe amani gi aba eti obi anfa ni die ni buo e ma ye maami a obai mi didi nana afrafo jo dansa ma hene yoko hima na me eti mi gira opi se yaso ya ba som ye maami na ahimfie ye kra behwe minim sa Asanteman so be ye kra behwe ye do bi ase ene aha ye butu na ha ye de nana ye ase yo nana afutu obe na wo de ma Asanteman kwada ebra ye yi Asantehemaa afutu obe na asembe na wo kacha Asanteman nyina yo ye frame nana adomajemfo a me ye yonso kontre ba panyini yonso ka yonso a chiremu nana yonso jamase yonso kontre ba panyini de me kanyina ne se eye mabunufo no bibi se e wose omo pani no mo behwe na se di asantesam ene ye no ye asantesam ankasa nti e wose mabunufo no omo ba no mo behua asantesam nyese bia ona mokwa wani huna no wanya bia kadaachi bi no omo ba mpanfo no omo timi de ye futuo de ma omo ma na so omo timi de ka kire omo ma se yesi na ayi ma na me wo ho biu ti e wose mabunufo no ya asantesam no omo hwe no musua ne yi kakra me de be ka kire omo na udin sabo nana adoma jemfo a yonso konse ba panyi nana wadama nana krokro nana fefe nana dia na woka na frame nana Achiaa bruwa esanse ebom Asantehemaa ne anantane ye santehini tu hema ne yede nyame ase se nyame ama santehene atimi ayi maame amaye asedankwa na yede man se maame metra se maye no nyame man nkwane ahoten tie danas nana udivio ana Achiaa bruwa sanse bom ananta na Achiaa bruwa sanse bom Asantehemaa na ete ne kanane yo menhia yimfie atadwa Asanteman nyina tedene nya ba akofo nko na nana abrewa ya ba akofo nko na ni age Asanteman nyina ni age mjisa mo amu wa brochire amanone manta ma hodo mu amufra Asanteman mu mo nso mo ani age sanse nei yesu yatena se kotoko nyina ye hyehye mamre ni amane de yi na ahema ama baso daye ami yi di Asanteman ye krape tie nyina no
ye bose amako Achiaa amamu mosi na de nso na ebe no manhia no ye ne je sempa ifi se obi ani agye ho damase
Abusha for the Asanteman ehwe ni mu na bia eredu say ye behwe no wo afidikesie so na brei mu obehu say eye abrempomfo mo Kumasi Traditional Council ni omahemafo ana ato santena omde omani kiremu ewo eye Asantehemaa eye ni fie se na bi ometimi akọ na omakwa na kwaba esanse ene Asanteman yenya Asantehemaa na Achiaa otoso mienu enti hwe santene a ekoya eye abrempomfo mo Kumasi Traditional Council ene omahemafo no mu wie ye pe ana de wote brawe ne krawe wo maso yewura eye Otumfuo se tutu ababi motoso mienu one eye ne chitaifo ne domso ana wo nso de santene yi ewremu e Asantehemaa ne ya pauno e de na Asanteman ne fie so wo nso bekọ na yewura akwakwahwe ne maame anim wa mana kwa abasronko wone na di kukwam nkomo na wa mana hu se oba besom Asanteman so aye krado aye twen no enti na Hemaa ye ma wakwa aba na Achiaa otoso mienu ye ma wakwa abasronko se waba atenase Asanteman so aye krado se ye besomo na ye bo wachidom kopem se wahinie ebekoso da ye de yesren kwatenten ene de amaw na mepese ye hwe adie bi sese na ye ni age ye bo se ye di ehusie se eje ebo weja no wanya ba bedru ye wura aye yadom akoye mo wete yesu frede ye hwehwe ani mu ache no waye ede amayen ama sese no Asanteman yeso yate asempa yenya Asantehemaa wo bra eye nana ama kunadu yad motoso miensa na no mfa ne kra ensie yie okọ ne nsam achie no na enkrofo bebe na si da benda ana ye benya Asantehemaa da benda esansi ye hia no fotabra ba Asanteman fo ye be no ma no enti ye wura mo ye yadom ene no wode hyekan ababedom Asanteman die na mepese me ne etiefo edi nkomo kakra e de fa ne ho ye tie ne ho abakosem kakra yakase eye na nama bonsuele ya Paul say Asantehemaa kwa na ono ne hwan dwuma ben na wodie o say a brief history about the newly installed Asantehemaa na ya Achiaa otoso mienu. She was born Nana Amabonsu, popularly known as Auntie Mage. Her mother was a sister to Asantehene Prempe II. Her father was known as Mr. Cerebral, who lived at Konongo but hailed from Jabin. Asantehemaa Nana ya Achiaa otoso mienu had another sibling known as James Kofi Cerebral of blessed memory. Asantehemaa Nana ya Achiaa attended St. Louis Secondary School in Kumasi somewhere in the year 1970s. After school, she was always at Menchia serving Asanteman, Asantehemaa, Asanteman Mawutri Nkwa, our new queen. It was one to fanfancho utie in sem kakra me kan ye edifa enei Asantehemaa ya Paul na na mabonsu ho a na enei no edin a adwoamensa ka a ye de ebe frɛ na amabonsu enei no oye Asantehemaa wotoso dunum edema Asanteman a na edin no eye na ya Achiaa otoso mienu a se oba eye Asanteman mu ha benhia edin na dodo na anim se de frɛ no eye na amabonsu a se umpesa obeka na amabonsu na utimi frɛ no Auntie Mage obeje wo so eye ye maame ene ya Paul na Asantehemaa na Achiaa otoso mienu na ne maame eye Asantehene a wonya ni baabi called the late Prempe a wotoso mienu ni nua eba na ne wofa nimpon ene Asantehene a wonya ni baabi called eye Prempe II. Ne papa nso na ye frɛ no eye Cerebral a na omo ewo Konongo ehona na omo ete nenso omufu Jabin eye Asantehemaa ne ya Paul no na ya Achiaa na oyobi a na wabobel esanse okọ school dru akire ye ka secondary school a wokoye e wo St. Louis e wo Kumasi heye eye abrepo kwan yisuo eho ana Asantehemaa ne ya Paul no na ya Achiaa okoye owie ni school no wanya akwadworo obamanhye fikesi esanse oni bebi a wo free ohun se wo ye de hyekan de hye konkon a da chi bi no sa kunya kreto a ebetimi adu ni so entu afa na santesem na mare na mane ani agro entu owie school pe ana obu ni ketembe pie mu ewo eye manhye fikesiem ebe som Asantehemaa na den time no na wote so enti de mesense ebe koso de yempaibo atai eye Asantehemaa na ya Achiaa otoso mienu nachi se bra yewra ayino se ombeye no fotabraba ne be no ma no Asanteman mu ha no odomanko Nyankopon twedi apon Nyankopon na nanom samanfo betai nachi edwumadi nyina mu na omo abo ne ho ban ne fie no so omo na kwa akira mayen se de obetima tena so ache na yenso yehia futuo nkyerɛkyerɛ bia yetima ba ne nase na waba
Yesu aba beji afutuo de afi no ho enti me ka say Asanteman ye ma eye Asantehemaa na ya eche otoso mienu siri nkwa aba atena se ombesom Asanteman ombesom sikagya na wombesom kumase manyina aha na me di nsem no esi enye wafidie ni mfiri ha sanse ne ye won sempa ne mapa e de ma Nyansapo TV ni nya me de ama ne boyi esom efiri manhia fikese me di amete so aye asona ka echire Adwoa Krumu di echi na yemfa de aka ensom bedasi.
abusua aha sei ane yede nsem ni nyina esi medical culture se ne ya mane boy ye di film chef kesie wo bra ebeto odwa se Asanteman yewra Otumfuo Otumfuo se tutu ba biom ye hwe ni mu ache no ode adom yen no na enenu na ebre no awie du se ba na yebema na nahema akwaba na de omo ye nyina no yetwa ho funyini e de besom yetiefo ahwefo pa dan nyina no omo tai Nyansapo achi musonfo adwakrumu me na ne de mi di chiamehema e wo himfie ha media mani boy esom mesro so boy koso ama ofi dikesie no ada Nyansapo esanse woni ma pa ene adepa edema macro Rap reko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya